nso ani abere pa ara um, mous a wɔn nso yɛ mmafaamu deɛ ɛde aboa ɛyɛ covid-19 abiri mu na ɛka sa yɛ dɛ wɔn nso ayɛ fidie bi a yɛde wɔn wɔ yɛn nsa masitekinika yunivɛsiti akeka wɔn ho asesi ame kase wɔn tuma di fidie bi aba hand washing ebi tuma e aboa ne nyinaa sɛ saa ayare bɔ ne a eti asi awia se afa ne nyinaa amanfoɔ anya baabi kora po na wɔn de wɔn ti afa ne kyerɛ ɛyɛ coronavirus anaasɛ covid nineteen kwan bɛn so na amanfoɔ bi tuma bɔ wɔn ban ma saa ayare we wɔn anya bi ebin sɛ aberene berene biara nemdeɛfoɔ aka sɛ yan wohuru yɛnsa yɛnfa samina anaasɛ yɛnfa hand sanitiser na nneɛma ni bi a yɛ taa ɛde yɛ ɛwɔ ghana ha ɛyɛ veronika bakɛti bi nɛnu ɛna kumase tekinika yunifɛsiti hwɛ yɛsɛ mpɔ ohwɛ saa veronika bakɛti a yɛde wo yɛ timi ɛde yɛn nsa esom huri yɛn nsa ebinom enim dia fɔɔ so akasɛ waa hwɛ yi yɛsosoa virus no o de o nsa kɔkan n'obi so egu o bi n'ɔde nsa kɔkan o bi tim eya bi nɛnu ɛna yunifɛsi sɛ de bi wɔn mo soso no makanika ingineeri dipatment

kese o gana ẹ maa yi mu ne titire teknika yunifasiti a yẹ edwumayɛdi e pa ano sɛ nfidi ese nu yɛbɛtumi atintimu n'ede aboa ɔmo ano. Òpènímpa àwọn nò ɛna da ti ma wɔn yɛ sa machine yabɛka sɛ the leader of the invention team ɛyɛ Dr Joseph Ribery wɔn nò ɛwɔ mechanical engineering department ɛna mɔ akoma se teknika yunifasiti ɔno nso kyerɛ nsɛmuse. Ṣé de ìyẹn yínna yẹn ní mu nò? Àwọn mò ń ma yẹ lock-down. Sítò si ni nyinaa tutù wọn. nti na idi ka na eniyoma a ebe ihe di anye uhu ijumano ayyadin but time na idi ya na idi na onu ya nce about one week wei yɛ prototype nti yɛyɛ ma iya yi yi timi enyi nya epibia but iya bitimi anyi ma eniyoma na yede ofuru ya nse ninu na albafom saidi ebe ya ase mpu obiti hujjemwa na nsa iya bitimi aso.